weni jie eni aketiapa nebema weni jio sabra boy mo dantwini bi natural sunu de ewnya nebema weni jie aketiapa nso kamu ema aketiapa papa wa fidie ne to sompa FM TV why Yasim sompa mani jeni akati apana unu wada sompa de asitne imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam yina ne kasebo bitisam ni jasu sem yina sompa de abama sompa FM ema akati apa SOMPA 106.5 Ghana the small man on Sia boy Mamunyana watching. Anopono Seka Seboya Yabo Bono Finkling. Never Chambedia for Fidicasia Wodoya was Santaman Tamunaman Tamokayano. Anna a Benaria to so say at any tree at the Mambono. Nasan and so Seka Seboy for her. SOMPA 93.1 and no was Santamantam Kopo Kumase. Woko Kumase Kronwa Yuko Alphabi. Our 100.9. Adam for Radio, our Paris, France, Abuchimemu, Takwa 101.1 and Natachimana, and we are 106.1, Wako Takwa Dia, I 103.3, and Maureen Fisa Sunyani 98.9, and Kraza 90.7, Doma 101.3, and Afe Decoda and Tuning Radio Nusuno, Madam Menti Yanam so, Yadam Live, and Nano Pair of Facebook, and so I am Sompa 106.5, I am Sachi. SOMPA 106.5 Kasia boy nyina no benya bin watie nana keja second implement na da romentini ye chebabie wono anaso kasia boy asene na nyo nko 2074 wono sukura mu se twetwe na afei enyimako nkaye ya wono aka ho End point. Homeopathy clinic is yan control say obey free pa. Afei Joe's bread and pastries so say. What can ke adia kan ho adia ba. Na maro fisa so pa che de nyame ya to mo ade zimbai. Ya ba kwa cha ne ma o. Enti ya na wo de aka ho. Anansem wo dro ya yete eba no. De de makote no ebini. Gold board ejumekuo no achiri enipa beye aduonu numu a na gold hu adwadi a emfamra kwan so en wo moye. Sanso ana osofo ya wo hwemaburu ne enyuma won samso aboamane wo se ya na ya so obi national service no wura ba ejumekuo mu a etimi di ne best mfinhia ne du na won ne no onya adwumanye. Emrantie beye ensia ye betu dwese wo mo keka wo muti bomu se wo betu abanye gu a court no ehye yese wo mo yen sentence wo mo enko ewu mu no emu baako yamane beu. Na Chief Justice ya pa na foforo kro na ye toto na no Justice Paul Bafoboni wono so akasa na woman no atemu adwa no animu nsensem wode nsem bia to dwa fa ho. Mankranso Senior High School ena ababeto dwase empenifo de aso ekwakobo fom se de beya ensuo yi ebi won betimi etu ede aboa wo. Amanfo ye wo sahwe so no mano dem ye won musui wo mo so ko sahwe gina se a edwa no nyame anim ni enkoyie kura ye won mo sraban se wonya bibi mfa ho. Ye bekwa amanone mali maino emu na rehosem afiri ho no mo ba no enye de se ababa wabi a wadi emfihie no aduru no enipa bonifo bi akoboni tu amana hwere ne nkwane ntia wo mutu sa anamo no yede brem. AKOSUA AGYEIWAA ADWOA enimidi anopemene AGYEIWAA ASARE.
Afei ensem no nchiemu ankasa enie Ghana Gold Board adwumakuo no womoni Gold Board Tax Force ena afei National Security adwumayefo binom aka womo etia bomu akokyere enipa beye adunu enum ya Ghana de hye ne amahodo so ade hye bi efra en womo yesa enipa 25 no se gold hu adwadie ya emfa mra kwanso ena womo eye na yenimsem se saa ade wensu de gold fo womo aswai ho aka hontam se enya de womo se adwumakuo no wom betena se aye nhyehan ama enipa binom atusa anamono wabra ye kokyere womo no penyinipa abedi akire ya wada Gold Board ano Richard Nunekpeku Esquire en woni nsemtwofo atwetwe nkomo no wose wom oho ena womunya intelligence bi ese wokopiemu e wodome platu ha yi a ene akweteman achimota mpotem honom e wo enkran ha enipa binom etu saa anamono ampampa wo mokọ ene no krese de wo mote ye no saa pepepe ena etie na wabra woni nsemtwofo atwetwe nkomo no wo chemu se saa enipa aduonu num na ya kire wo no ma ebi police inquiry bill ena ya boabu ebinum so ano a enche yede wo mo ekwakopie mu e wo mra no anim ebi fanso no wo mo da so a ehhye wo mo ensemu ahwese aso wo mo ekasa enipa no a ye kire wo mo no ampampa se so bo a yede bo mo no no krese wo mu di sa adwuma no a na owura Richard Nunekpeku ene ne nsemu eba wiye no ene wo de kokobo eko ede ama Ghana fo nyina se Gold Board fo wo mani abrew enti se wote se wo mo ka ho asem na wo se bia eye wom hu bi na ete wom de a ene agina yesanse wom kire wa emra ene ubedipa. On the 5th and 6th of November, involving a total of 25 individuals engaged in illegal gold fabrication, trading and smuggling activities. Fifth, the following exhibits, including 26 pieces of GRA moissanite emerald stones, 19 rings suspected to be gold, 6 pieces of 10-carat yellowish material and metal suspected to be gold, 4 mobile phones, 1 CCTV recorder, and a lock saved. Upon opening the safe, additional exhibits were recovered, including assorted jewelries valued at 22,670 Ghana cedis and 3 gold bars, which were subsequently assayed and confirmed to be gold valued at 453,032 Ghana cedis, 73 pesos. Ene ya yikuti sesie yi eye owura Richard Nunekpeku Esquire wono ene penyinipa be de akire ya woda Ghana Gold Board ano. Ya bobramo awoma Ghana atemu adwanim. Justice Paul Bafoboni wano aye Chief Justice for Frokra ya Ghana mampanyi aboni dia another appointment committee ya woma Ghana no so dwefio panyi pay wakwaji adwa ya wono hyase atoto no na nansam ane anu ya wodo ye ba ye no doso pa emufa bie no na efa eneyi manso twa wodo biri ye kowie mra hyebe dwefia na sempo koto a na ehon sensem akwakoye daja ene wo boso a emotimi di best mfinhia na num na asam no koto no ntumi kan wie eno na aka wo bia ma wo kyerɛ sɛ na wo koto a asɛ wo mo twentwan wo mo na ase dodo aya na ha dwene emusika sam kora akɔfa lɔya wo bɛsene ha enti wo nipa binum wo honom a wo mo koto no aya na ye won mo ni ha enti ene wo sɛ na mamem tok hina boy na memfa kosua nka ho anya den a mebɔ nipa ni dua amena firi mu wo sɛ sɛ ne ma no nyina no akɔ ya de a ha dwene ama o man ye koto no entumi enyina ne naso. Volume has increased, whether we like it or not. Now, people litigate practically over everything. So now, people sue practically over everything. Intellectual property and everything. So the courts are inundated. That is number one. We've tried to solve that problem by opening more courts. But the more courts that are open, the more the litigation comes up. Some time ago, we had courts up to Medina. From Medina, you could only go to another court on the mountains. The threshold for every court should be about 250 cases. At the last count, the High Court 1 in Adenta had 849 cases. Na anu chiro no baba trose na wiase dane enti waso ma Ghana yesu dane ye hu bie na artificial intelligence no AI no ye sha ase di djuma ewo ye quarter hoto no suse no ebebo yi pa
we should be able to consider AI to do that. I am not very AI, but I know that those who know about AI tells me that if you are able to feed the computer or AI with information about judges, their philosophies and everything, the AI should be able to do empaneling based upon the thing that we have fed it with. But, and I think it is done elsewhere, so we can try it. Yeah, you know about being to a man, yes, you ever to me as Sasha, a man, why warrior Chief Justice for cry, I want Justice Paul Bafuboni. War and some for emuno nipa baako ya woka enipa ensia bi a yebu a womo ekunfo se womo keka womo tipam ho se womo betu aban agu no ye friend of Bright Alandebra ofusu wono de empinifo echiremu se yamane be wa bra ne mranimfo asan akokọ to honom se womo ko appeal sanse wo hye sentence a court no ede ba ye no a na eyade bi a anu hye enti Bright Alandebra ofusu 2.5 million Ghana cedis eni sika yede atu ne tirisu echiginafo mienu eka ho ya anye bi kura ba ko de esese wo ba na wo be kyerɛkyerɛ ne japadie emu na we no wo kɔ no wakɔ akɔhome kakra se de be ya no royafo no ebetimi edi asɛm no achi na wo mu ekyerɛ mu sɛ saa abrante ya yɛka ne ho asɛm wɔka enipa ensia bi ya mo bɛka yi a afi pinu eni aduro no miensa November bosomini mu 2023 court no ede saa atemwo no ebaye na mubeka ise nipa bi ye che wo mu wokromu hanom na asem ne kura hyase free 2021 no emu se yate se nipa bi akobɔ wo mu ho adwa e wo baabi ya wo mu edi nkomo keka wo mu ti bomu se anye bi kura sa abre na ban a wote so no wo mbetu aban na gusan se nima bi ya na ekoso e wo man Ghana mu no na enya de se wo mani agye ho sa enipa ensia no na uyi Bright Debre ifri honom a abrantie bi e frɛ no Donyaka Fui ya dodo no afrɛ no ezo wono no woye blacksmith ena Johans Zipi wono so eka ho bia na woye civil employee e wo Ghana Armed Forces ene asrafo beye miensa WO2 Esther Sandu Queen no wono so eka ho ena Lance Corporal Ali Solomon Corporal Sylvester Akapen won no wo nyina eka sa enipa ensia ye kire wo no ekire ene ye kire mu se ACP Dr. Benjamin Agojo wono kura ka ho bi ene Colonel Bako ebeto odwa no sa aposifo no mienu no de court no san wo mu ti se nya de a wo mu nim asem ne ho hye enti Bright Debra no ene nipa ensia no eka ye de wo mu kogina court ma court no e sentence wo mu se yenkobua wo mu kumfo na ebeto odwa no ena Bright Alandebra ofusu ne de na lawyerfo echire mu se sentence no anu o hyededo enti won besa akọ appeal ampapa won de asem no ekọ appeal a enura ebeto odwa se opanyin no won ma ne bewu 2.5 million Ghana cedis se won kọ no kọ home kakra wa bra no lawyerfo no edasoa edi asem na chinti no yenso ye de yani edi echi de bekosi bia no ye de ho amanebo ebesom ye tifo afeye ko ansanfofo mu na won monyafo George Pariado ayesofo a wo hwe mabunu ane nyuma emu ensemu na wopanyipa no ade bibia todwa etrose enei se wo hwe mo ya homechesem papa se wo bi ebewie school na fei wo be kwakosoma ban no na ye afe ba ko ne ye kana se national service no na so wo wi na adwuma mu nsem akwakoye pinson ane ne krata etumi kitana ba semfinhia na du na wo ne wonyanya adwuma nyei wo abra wo bo wura mu wa ankorankora adwuma ko ne mu a emden ni finhia no miensa kora na se nipa kora ne nsa atumi aka bie wo so wo ne nyina no kira se aban mako awodo no wo mo bre wo mo fa titi mu wo fa ehawa hodo mu wo sa Ghana ban ehya de nani eku hu wo sesa koba na sa no dia ane ebaboa ama mabunu no waduru mabi omu nya adwuma ne na wo mo ankasa atikuo unemployment association no atu obetumi atwa e wo Ghana memu. We've also realized that through the data, no, go through national service, call private sector, maximum 3 years, no, so we must now begin to understand what the private sector is doing. The service and so we are coming out with a new program called the GRICS program between national service and Hawaii, where the private sector minimum leading. So we send more service personnel into the private sector because of the kind of trainings they go through. So we are bringing a lot of reforms, and because it's early days yet. I was your way, was so for ya was mabunu and nyuma won sam so you George Opariado.
Mankranso Senior High School ewa Hafano Southwest Mensinu emu ewa Asante Mantema beto dwase mpeni to toniema said ye beya anye bikra 50,000 liter eye town water supply system ibi yebetimi akoye bi ede ama womo no womso anya ensupa anom na sa adwumadie yi womo twem se Mensin krache panyino no nyamfo Abubakar Sadiq wono ena edi project ne animu a enche womo de aso ekwakobo fom atoto niema said ye beye ni onyam hyekese wo hye womo ahofama ani adwuma womo yeye ewo National Science and Maths Quiz competition na ekoso ewo Cape Coast emfifi mantemu na nsemu a womo echiremu se mre bi kura atwemu no na nkasa Senior High School ni kura de nko womo nkotewu anke ye bokura nko womo me ho kura enso afi wometimi de womo ho ahye me womo so womo anu echire de na so womo kyese womo modern bono eyade se aso anipa na assembly member yo wo Mankranso electoral area wono kroya eye constituency no womo youth organizer wono negina mu ekasa yese nyenti a aban krache panyini no etu sa na mo no ene niema huduo bi mfasode a ebetimi aba ede aboa school no project ba upa ma project ben pa na enda mo akomaso and I called headmaster and it is the get fund project na esibo aye to aso and thing enche get fund AGYEIWAA by the good leadership of the district chief executive enche on best ADWOA. Aside that, you say issue a problem our school especially some moving lighter issue one thing. Yeah. Ene ya yekoti esesie yi ye owura Paul Conscious wono ye assembly member ewo Mankranso electoral area na no esi ye no na Mensin no panyini kwankyerefo a woda ehumasua anomekye Ahafano Southwest Mensin no education director owura Justin Kwesigboto wono so edibitu aso modern boy baby Adrian cause be many nye free baby no omo boy apaso Nana, you be on head and this will be at it. No friend of modern boy, I have said no more culture yet. Sending your friend, I mean, more friend of basic level, yes, it's level. You know, moving for my look at you what they say. Aggressive baby. Nipa yetine ni sesie eyora Justin Kwesigboto wono ena akọ Ahafano Southwest Mensinu emu a woye kwankyerefo a woda ehumasua ano na mani boyi yensentweni Ebenezer Owusu ansa ene de bai wokọ Western North Regional sahwio so anaye won mokropon kase pa na sanyenka ewose kropon bia no abane mpuntunyu anka won munya bie no sahwio so de no ya bo won so de dwonso obo abo akoko chichiru ane won mu dwa ya eno wo sahwudwena se anam so amadwerefo ma na mema won ma no dam ye papa akoto asere wo mmra sebadwani na ato Ghana ban ya yero John Mahama edie ne mo sawade on basrada sakwa na se wo cheche nhire so no wanchai na sahwio so ebi so won so sanse wo mo bre eba ne dwa ho nsensem a enam so amayama ne boni Richard Agye Kwanten wono anato yenkra efri Western North Region wane adwerefo ma na memei abonkomo ama won makosam a wo namu no wo mo ne yechesi edumanye se mayen tade kura obeba no ha esi ya manda da no ye kakra do ja no ofrensu ba be na manti ye hu hwe contractor yu no ye hu ba bia enji ekura di pro na be won ko perfect na nti ko ko waye ubia waye nya de ka na ma bubia pata na ma fa ba ye toilet be kwa ha wa wan na se wan ya ma ne pe ye me ka to kisa sepe kwa ni ta sem yo ko esi ye wo bada ro ma be bu kai ye sala ye se be bu kai ya I was your way, I sashi yo so adeshia and yete one monka no. Otiano pano saka sebo free SOMPA 106.5. Yankwata wodo ye choma Ghana ho hia no. Ye number bia ya chose ye agento ha. Na mekoso aka wo se ana no pay no bomodin ase obeba wuramuo awo na na keje sika implemented ko ba sempremu be ma ba na kache no akwaje adansie mu nuomapa wono nko a anatimi ma wadansie mu ofutuo asama nuomapa ma de kosi udan wo se na do na wo pe I apply wood na building wires cement iron rods ni nyina no da na bam se wo betumi adomaboa wo na de ba ko a afa ne se
se wo ba ne nche na wo ni sika kra no abusua wo ma payment plan no ankasa no watuatua ne kakran ko se wo betua de awie wo mpɛwe na apɛde aye na na keja sika limited ne waje abasobode ya na afiwe obasa agye no ono na sam ne yaka ne sa no wo se akra ne kuma se momfra no wei ne mom ne branches no de ebu so se cha ewo ba bia 0204 345 040 0204 345 040 nane one mo eni enkomo abusua shanen swen bronya no anche bia na eba wo akabo some no kopɛ na se bronya no one mo mbɛhye bronya che bronya mpaboa bronya entade na safo no nyina one mo hyase etoto na wada dwene ho pen se akonafo mobro wa hwisia ne nyanka wo mo so de ba ade no mo bɛhye ɛdeɛ no mu bɛdie na de akora no mbɛnom ɛno nti na sompa kyɛdeɛ yabade ama wo na sompa fidi kɛse a ɛwɔ ma Ghana fa na ba bia yɛyɛ si hɔ sompa kumase takwa takrade tachiman sunwane ɛna nkramantamu yɛse ɛwɔ me ne ɛwɔ yɛn senti woda fa wodeɛ kakra yɛ wo no fa bra na yɛmfa nka ho na nya bafua na afa yɛmfa nkyɛ na akonafo ne mɔbrɔwa no wo mu so ne bi akɔba no saa no awɔ no sere a twedi ampɔn oto nhyira bo so de gu so entiamo na wo ana ya nwa tin tomatoes toiletries na wo anantade ne mpaboa ye de cha eyehye akonya no da form de maun na baby owo no watire na wontumi fama wo de tia homam ye beba bagye na ya de ama wonom afei se yesi kanso a fese ahoma so fama ye 0598 559 802 0598 559-802 Edini Yatawan Media Anasa Blessed Foster and Point Homeopathic Clinic na was obey free a woman some ha wo be ma wade ani ntumi nhwere afei wo kidney and will live on ho atechema end point was akra was Princess Wood and afei kumasen so okronoma bohia bibia ni afre no 0244 867 068 0244 867 068 Joe's bread and pastries for na kofa Joe's hot kinky aba womo ate adwedifo bread so kra sense womo a womo ye dokono no ya na adwuma ne doso enti ye say brana betu dokono no ewo ya kache 3 Ghana cedis na onso kokoton ne hia ne se wasiesie wo mako na waye won kwan ache wonam edi esi hu na Joe's hot kinky de dokono no eye kama ehyeye enti woni wo mu di dwa o haubia enihu o hwehwe wo machira kwan a Dome Commercial Bank no echi ho ena obehunu wo mo number obefre 0256 068832 0256 068832 ebia wo ye eyi ana wo ye program bi na wo hia dokon de so poso na wo de serve wa wo ho a wo ba eyade se wo mbehye kama 2074 ye na nanum dudu akane no wo mo hye enom emo wo mapom de ho nsem etimi ejina brane no wo mo ena ene wo mo na mo befo kwan so aye no wo bottle kama mu sensuo enye nwono enti eyade se wo betimi anom nti mu a wo ha hodo bebre no a ekoso ewo mu nipadua mu te se kidney infections ne ade liver menstrual pains enum kankan ene yamkuro osayi ebie ni ade unya 2074 na wono mu a eboa ema immune system no ye den enti saa nyarewa we enya ade a ebetimi edi unipadua no sunkunim FDA4 agyetum se ye bebie tonton robia no eyade se obenya bi ato 0246 073498 0246 073498 womodaroma ye dane ye ho ye ba ye bekwa amanone Point Homeopathy Clinic. Ghana had the obi enim say ye prostate. Na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu asia. Na Endpoint Homeopathy Clinic. Anasa kidney, liver problem. Wo fa baby ena adwo. Na de fa ne premature ejaculation no a be ma bi a wo ne wodofo akwakwahia. Asa wo di ne ho agro. Asa wo tonte. Ene ye bra Endpoint Homeopathy Clinic. Na ye moa wo. Ema ne mema mo pa wo. Endpoint Homeopathy Clinic. Wo mo da mufua. Yare bia infections bi ne wo ho. Anasa bia wo hwa wo fa baby na
na adwodwo kidney problem prostate de eye endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy hia e na akra hanso so de wo mu gina mu ankasa e wo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab amaye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu tontonte yenum nsane e fadwen ne e fadwen mpa se na nim se bre bi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple T74 abeye aduru tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa anka fi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom tonti na 74 menya hodin mennom ne dabia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoden ni apomuden kwa wokọ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 050162891 and 0246073498 FDA agi adwadi nkratoyi yi ato SOMPA FM SOMPA TV Emma Aketiapa Emma Aketiapa mpa busuafo yenko amanone na arehosem abeto dwa ene se ababa wabi a wono woye TikTok yi ebie ya waji din pa okọ TikTok so ani followers no ebro 100,000 na woye nipa bi a na o support Mali eye asra dom no sanse wose womo entena se nyenhwe han emma jihadistifo yi womo emefa wo man no emmoso na eyemanim semse sa jihadistifo yi ayeka wonsem yi womo eye muslimi ekuo bi a womo no empepi ya no womo de atutura sam ne ani oden ena epre gibibi se bia womo hia bibia saa kwan no so no womo fa na wokoye Facebook page no eso e SOMPA 106.5 FM a ye de ababa wa no emfonyine no egu honom wenya mfihia no adu no 20 years woye akoda akora anase wo ni 20s emu na ebeto dwase wono ankasa mpotemu bi a wote ye efre ho tonka eno no ewo mentifin afemu ewo Mali ho eho ena sa jihadisifo yi ekodi sa ababa wa ne bone na womu echiremu ese woye nipa bi a na wo sorry editia jihadistifo no womu adwuma womu eye ewo Mali man no emu ene okọ ne TikTok page no eso a edin ya ewo ho eye Miss Sisi ana Mariam Sisi
eno ena wode ewo TikTok ho na ne videos a wo posti nyina eyese want na se enye nhyehan no no so e de followers a wo no enam numbers na e wo so nti wo be promote eye asra adwumakuo no wo mu dwumadi a wo mu edi se de be ya jihadist fo no ye betimi edi wo mu so na ye kire mu se be ye nansa ekọ ne nan entamu ena ne nua be mase enipa bonifo bi e be kire no wa bra no wo ye TikTok live e wo krom ho no mu baabi kire de ekoso okrom ho na nipa bonifo no be kire no ekoye wo mu de ne kosie ya be na nsa kọ ne nan ekire no wo mu de ne ko gina krom pe esani tuo mu egu ababa wa no so a akwakoyare hosempa aban a owo mpotem honum wo mu kire mu se wo mu de niam ahodu egu akwam se de be ya sa niam ani atutrasem a ekoso wo maliman no emu no ombetimi atu ase abuso waso ne yegina ne yeden sam no asie Safin wo fidie no de to anu mana samwa de baye no de de wakoche ne bi ayesa Chief Justice ya wapa no for Justice Paul baf boni a kyeremu se na ye court no kamera se wo de asem ko no mu a aya na chadodo Gold board adwumakuo no wo ma kyere enipa aduru num ya no wo mu edi gold ho adwa emfa mra kwan so na ebi kan wenum ho ya yekonkofo mamman so ade ho so de ebabasom ye ya no ye tena second kan semi ayeme AKOSUA AGYEIWAA ADWOA boaten ena Adwoa Asare na yedane ye ho na fe no sports safo kantanka enso abetena se na tip of sports no wode atoa so